ne kwan ho na wakɔtɔ o. Ɛne wɔsɛ publications a wayɛ no. Yɛhwɛ wo publications, wo journals a watwerɛtwerɛ, wo articles ɛnom ne adeade a watwerɛtwerɛ. Book bɛɛ na watwerɛ wɔ kurom ha na nsa na ɛyi bɛseɛ a school of competent? Eti baabi kura wonya professor no, fa bra. Nyɛ fire back asɛm. Sɛ wɔn de kaa sɛ wɔn fa mmra no. Woni Maama Ayarega, woni Maama Ayarega. Ayare kɔfa no. So ɔno nso ɔka ho, ɔno nso doctor no ɛda no so no, ɔmo sɛ ɔnfa mmra, ɔmo prove deɛ mɛ frɛ no ɛdaa ne sɛ na ayɛ doctor. And for the records, yɛ anaw te sɛ ɛmɛ ti ha yi, yɛbɛtu Honourable Doctor Ɔsɛn Mɛnsa deɛ no, ɛyɛ suahunu, ɛyɛ nimdeɛ na wakonya ɛne ama ne doctor. Ebi nkɔfa no nkwankyɛn. Ɛnyɛ ɛɛ ebinom deɛ yi a yɛntumi mu di. Yɛhwɛ a na yɛ ɔna wo na sukuu bi afrɛ na ɔmo de ama wo sɛ o yɛbɔ waba so, ɛyɛ honorary, honorary anayɛ saa. Yes, ɛno no yɛgye tum, but it doesn't qualify you to be a doctor anaa a professor. Ɛno nso wotwerɛ a, yɛde HD no ɛhyɛ bracket mu na obi ahu sɛ wei yɛde ɔna o, ɛyɛ abasobɔdeɛ. Nti bɔs mpakyɛ wo nya abotirɛ saa page asɛm a. Professor no meba. Ɛne doctor no nyinaa, ɛ sɛ wotwerɛ wo din doctor na wo no ɛyɛ abasobɔdeɛ sɛ ametie wobɛtumi ama me doctor a ebi a AMUSTED anaa KNUST anaa ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ school a aban gye ɔmo tum bi a bɛtumi a ɔnam university bi a aban gye tum bɛtumi a ɔnam sɛ doctor. Na saa doctor na aban de bɛma me no, efiri saa abirɛ ne kɔ no anaa school bi bɛ ɔnam no, efiri saa abirɛ ne kɔ, sɛ metwerɛ doctor no a, metwerɛ doctor no wie a, ɛsɛ sɛ mede bracket na mede HD ɛhyɛ bracket nim, kyerɛ sɛ yà ɔna me saa degree no, doctor, doctor, doctor no, Doctor of Philosophy no, yà ɔna me yɛrɛ ka ate ase. Ɛsɛ bɔs sɛ mete wase a, ɔmo a sɛ ebi ɛhunu TV so sɛ ebi obi atwe ne din bi a watwerɛ doctor na wasom ɛsi yɛ bɛnten owia no de saa PhD na saa bɛhyɛ bracket mu. Kyerɛ sɛ wɔkɔ school na onyae, ɔno deɛ no yɛ school na ɔkɔɛ. Ɔhyɛ bracket mu akyerɛ sɛ ɔkɔ school na onyae. PhD no hyɛ bracket mu a, kyerɛ sɛ wɔkɔ school na onyae. Okay, but sɛ HD no nkɔ na ɛhyɛ bracket mu sɛ deɛ a HD ɛhyɛ bracket mu a, kyerɛ sɛ yɛ ɔnaa no wakɔ school na onyae. Honorary doctorate degree. Yes. Okay, mate aseɛ. Deɛ ɔbɛnya bia na ɛyɛ degree o, ɛyɛ degree ekuo no bia. Level by level. Level by level, but ɛno no wode HD no hyɛ bracket mu, kyerɛ sɛ yɛ ɔna wo saa degree no. Mate deɛ. Wote ase? Mate deɛ woka no ase paa na sɛ nsonsono yɛ dɛ mu ne sɛ ɔna a ɔmfa pii ne nka ho. Aha. Okay, HD nko a na hyɛ bracket mu ma obi ahu sɛ wo no yɛyɛ ɔyɛ ɔna ne yɛde maa wo. So wote ase? Ɔankɔ stress ho wɔ university. But PhD no ɛbɛhyɛ bracket no mu a, kyerɛ sɛ yɛ nimdeɛ a ɔno ara kɔsua akɔsua. Ɛna wanya. Ɔno ara na akɔpɛ ne nteteɛ ɛna wanya. Yɛmeka, wote ase? Mate aseɛ paa. Enti yɛnkɔtwerɛ ɛno kora no. PhD no mostly yɛ a ɛtaa ba ɛdi n'akyi na ɔmo de PhD ahyɛ bracket deɛ bi a Benjamin Kwarteng PhD, Benjamin Kwarteng PhD, sɛ ɔte ase. But sɛ ɔna o doctor na doctorate degree na yɛ ɔna a, wɔn no doctor no bɛtwerɛ di kan doctor into bracket HD Benjamin Kwarteng. PhD deɛ no deɛ bɛkɔ akyire. Mate aseɛ nyamba asɛm a wɔke na mememfa nkɔ Sɛ ɔmpɛ sɛ mɛmɛ mu aba so, ɔmpɛ sɛ ɔde PhD no nso bɛba akyire hɔ a, na wɔde doctor no aba anim, ɔntwerɛ hwee nka ho, Doctor Benjamin Kwarteng, biribiara nka ho, ɔnsan fa PhD no ɛmɛhyɛ akyire, firi sɛ ɔtwerɛ doctor no a na biribi afa biribi ahyɛ bracket mu wɔ doctor no anim a, kyerɛ sɛ ɔkɔɔ school, ɔnya nteteɛ na yɛde maa no. But obi wɔ hɔ nso a, ei, yɛ lecturer baako bi na ɔreka na ɔse ɔyɛ ne masters foforɔ no, obi atwerɛ ne din a na ɔde PhD deɛ, wayɛ doctorate no, wayɛ masters no, wayɛ PhD no, ɔtwerɛ ne din a na ɔde PhD asɔ so. Nti ɔno nso yɛ ne masters, ɔpɛ sɛ obi ahu sɛ ɔno nso ayɛ masters, nti wɔtwerɛ ne din no.